some penny pie, any pana penny was said. Pana wants them, and I see Krumu baby, a foul position. The two Macamba baby, la Samba Bada, baby, oh, no, you're now one. And I some penny pa, Pana wants them, baby, oh, no, you're now one. And I some penny wants them, and I see Krumu baby, a foul position. The two Macamba baby, a Samba Bada, baby, oh. Nifa. Therefore, Adam, I tell you, and some make us on say, and Tiasi. Contrary, Ubi must say, Utia Onechi. Maoquine. Mate, sir, Okoye, Waba. So, Nancy, it's Nancy, Oma. Ah, Sir, Anna, Benkum. So, that's it. Madame, that's a great deal. You watch the coin. Pia, and yes, sir. If I'm watching, but that's it. Therefore, Adam, I mean to one. Ebiana, Eja, yeah, pay. Will be the number Jana Jinamwa. Tibiana Nahema, on any meal, maybe a Jama causes Sabosuma. Nifa, hey, I could come to me coming. Say, Yada, Moyam, I could come coming. Be slow. Matia, or him, Nifa, Nifa, Nahima. Now just here, poor bit the number Jana. Why did you come out to an Okano? Meno Yaji, okay, Jai. Or him, I didn't know say, I didn't be a basha. No person, when you ever say, you were here, Jamun and Ugo, some so Casa, Nano Cradency, Namusa and Tokawas. And he said, I could continue. Adama, Udibim. You're a Capra, Adaruma. You're too, not could be a woman. Yes, Madame Trabuya. It's your brother, some of that person. I have some Cassie. Muna Monitria, Munim, sir. As I said, a free Michalquay. Pia. Na minti minyan kwan abra me ya me wo fase nimpo se wa eso enka no kwase onka ho ampafo esa na intenchia say sama da wodo enya sem ketwa Dabi, yeah the bina sem wa akwese bisipa eni koduni aba kasne benim before okore you said you nimu Pia se sabono ushimpa aga free de gonye what is it's your brother that's bre na me koja afri ye kwan adie na me manfo beka Yasem. Abra odi hye se wa de otiase me di hye se wa otiase se ya hwe ni ehun ne kai ya The Buntantia. besa ko fasa Aba. sanity and I'm frem say bobo kwasa ni ho asem no puma sebre kwasa kwaya ibe faso Pia se mi frem wa amase ni I don't know Just Wadama. Naima, the same people. senpai Mira wadaruma let's run it na matimenti ho kakra that's what hinkase Naima Yes. let's run it akase bi but that's what hima Mira the de kan no Monica sa
Yansabo akwa. Asam ne kan waka. Na ye ha me kakra ne se ye wura mpa. Na temu mu o se asam na den de. Na den. Na se me ni ye wura. Den. Panyin se kokodro na aboato odidi kokko twamansa hye so nyina ne den. Dabi. Panyin se ensu adidum ba ye gya nkemfa hunsa. Dabi. Ye wura de kokko na tan na abua. Na abua. Ensu adie. Panyin se dua bataboa ni twetwa na. Twa ye twa na sanse oben. Oben. De hia befra. Obekuma friye wo gya mpafo. Kobasa. Yo te na manfo beka. Yo hu ye hu. Etimi wura. Twa se head ma. Na kakra me pese mekan. Misusu se atemwo no. Ewo dom ni nyina no manfo anim no. Bua afriye e kan se kumfo. Sanse afriye wo sewuo. Afriye sewuo. Wo. Ai, empanyin se de ewo du nsu no wo nya de ewo fata no. Yatia. Enti afriye sewuo nti ye wura mu afriye kumfo. Yo, agent. Onkunu ma woni dibiam kura. Kodi sumu. No wontwe ye de hia no mrankane. Jase. Wait, Tasukwa nonte. Jebi. Could you have let me? Nana man I say fan emra. Jebi. Nana man I say mo padapa. Ane. Efie. Na ma peusa wo poni wo mimu. Ade. Could have been that man kukumosi na namponu muna. Omujami ma bravo no mdimi abeboa. Jebi ma misa. Eya mo na mo pam no poni mu an. Ane nana man asumai. Jebi, hwene so ye. Aden. Waja dem je bi ba bi ana. Be da me de yeden. De atie ni se ye de hyekan no na me wura me wie kan. Se de be ya o manfo yin amraspo no. Na ye de hye ampafo brakatu da che hima. Fra no kokom. Empanyin fra no kokom. Panyin se na empanyin tu na ho aso. Empanyin se so pe kwa masimati a abo aso kwan na ebusa no sanso na cha kwa mu anyina fudwono. Akobisa man. Empanyin tire ti se kwa ye bo wura mu anya dua ntwa anya homatwa. Sa na empanyin fo aka. Saja ni. Etimi wura. Empanyin fra ye de hye no kokom. Ni an kan kira ni se ye bebu okumfo. Nanso so ma yam hyew. Ekobasa na ye nim de be ya fa. Wura. Manu di semana kumfo ni de bua. Wa kumfo no pa. Therefore adama me kan bi kakra. Jase. Ni ti obru. Sebe. Empeni se. Utwa atache matoton wi na anwene. Dabi na se enam bebre so cha otachire ma. Na sebe. Sum konto profidi nso a wi kasabre. Ebu wo so agya wa adwena yi no. So. Na de me pese me kakosi nyina ne se sebe o. Oketere ko wi ne maku na pontani wa bete hu fifiri sin. Wo kire mu sei. De me pese me kire mu ne se therefore kasaro kansem yenu. Na wo yi fa. Na sebe o to ho ayampia ko. Wa ntie ni ye me ka bom. Sa. Achi na be ka bom. Ka fa. Na me fa me kan se. Sebe si ye hwemu a. Eye afran ya ye kan asem yi. Afri no. Oni be na wa ye. Hwe. Sebe de se konkrun ya wo fia he wa akoda. Na nya fre Na ketre kwa wi ne meko na bo ponchani wa beti hu fifiri sei. Enti ne sim panyin wo bufo entontom wo bufo ho ntansa ne de bokuma de krom krompo no. Wona di agina mu no. Asa ne de hye nya kwa da. Yan kanesa. Sebe therefore wono ena wo kan bia ewom. Sebe wonna
wahye no wachire yese ne senti no oyesa ne manfo sen no mo kan dia kire no senti ne ema ye ewura wadane na dwen ne mienu wachire mu se oni anu achi se wanti ne yi a okɔwie no so oni anu achi ka se okuku we no waja na de hye na atena se ne mum no yempa kwan ye badwena ho ne apene puma sibre enye na mesoma susu ema ye ewura enti dia me dia me kan se therefore wadama sebe woni tibaka sa wo so aye atwantwan kwa yetwan wansa ne yakosa de wo ka ne wom wo kira gina nyasabo akwa wa fa na asi fom na baby ade to no kure be di na sabi di mpa wo no yakoso ne abodin na anije ane amunyam ne bia kan sansa wo ho ane wo baby tie adama ewura de asusu na ama wo difa esama mo ka me ne mo nya adwen sesei esama mo ka no me ne mo nya adwen sesei mo se de yen ene da ho no afri ye mo na se eja de kwan afri wa yeden afri ya yeden wa be wi aden wa be o mo bi sa se wa ya me da afri na so afri ya yeden be wan ka sa usuba no abra body wo be ko ei e be ti na ye nyai akwa ne momu na ye kum de hye no se de be ti oba ton ta won to duro difa enti tobo na therefore me di hu yaw me di hu yaw papa asa wo be ka se si eja abawa no ene audition ni nyina kwai ese de be nti na se kromani nti se kromani nti ti di ai eje na woni anya me ne mo nya atwe woni anya atwe woni ye be jase miura etio therefore nifa therefore se bini ya dino so bini nyasabo akwa na kasa no ade be ya ade so oh therefore yes wa woni yesu akowuo eba wanka twantro miura se ye ka hwenu ya afri ye onya hwe ada afre therefore sana oka afi ye therefore sana oka therefore sama oka no afi ye nya hwe sa se afri ye bi ya ene ye me am wo fast ni bo ono so ye bibi ya di ono aye wa ye bibi pa na ma mintimi ko ja afri ye kwai apra me mo fast me so me manfo fia so me manfo nti na sai ano kura kwasem me ya dia me manfo be kasa won dia dabi kwambe ye bitimi afa so se ye bitimi afre se wo kokwo mu ni na kasa se ya sei eduwa da the sin ye be ye ni ye be ya boni be de wo adie na mo be ye ano mo be ye no mo kama me tibi metea de mo be ye me ba no mo kama ala sabe da ko won tuni sun sa wona ne wono so ne de hia no mo kama me tibi me e na mo jase miura mi tio difa oni asu wo therefore ye be from this year sa then na sa piao sewa echa miura yo eje ompedua papa nso muda afuntia ni nam fikire akata se adua yi se oba ye adua ni asabi na dia ka ni jana ho ehwe gutesi a aso kwa asem foforo abana emmo abamunti o bede na aba wo se bia mfa dia ka ni nsie bia be ho esi na bo no be frim na me se kan be sie wiem ena si jan ho me boa fra nene kafra Kodi dado enye na ka me ni mo se wo eti sumo otum sa wo ye dipa bonefo ade no wa wo bi sa aden na se ni senti e na wo se me body share no onu momu na ye kogwa ne kumfo ni yenya akoa no afra ni momu ni yenya wo no asamu e wuti bi wai me bi sa asamu ti sa asamu e bi wai ase ye ko audition no momu kumfo na akoa ne de yenya no eduru bibia nipa ekwati no kore ni yetwe nkontompo enso atentere ne hia ma nipa bia eyefi awo ba no be firi mu se bia nyado na amana nya dibre na so ne dibre na chie no ensese wo kire wafuna nkontompo mi busa ma na di ne dua kwa na no wa na di dua kwa na no na o di ne dua kwa na no so no edie meti no no so antimi anka no kore edi asem na oba ne ka kire no me ba ne ka kire na ho na gina ho enti o se ya do oba ne ye gina ye e makure yi
Say ama adehia eba nchirima eba ehunu se sebi anya do sebi eburu se odehia nko akọ aduane se ede beti na wo de shipreko wo kira akọ nkontompo a sebi anya do sebi eburu esabe na wo okuru na wo ho na wo so on na kire no na wo ha bia wo se eba ifeni o kroti ede na be me wo be kam ya na be be nimpon etidian kontin etidian obusu panyin etidian wo to na kasa no so wo ni se me mu ade baba na ade be tra konya so se ma keke sa meteye mate eti wunni me yo mate wo ye de pabonefo maami ye de wo beka no na be sesa me ma dwene omunyina aye nipa etwa obi a mo ja baba tuba nefo na me akora no ebia ne de na kobo me ni mo nya adwene nye anya adwene kina me pere patentre na de ama afra no na sabi wono so ye nipa ogowa ekoba de se na sabi anya de sabi eburu ya kira chichede de na hye kenta se ye no anso tutunu abela akokọ namo me se wo buwa da me se wo buwa se me meti ase odihie ni momu ye nkobua onu konfo ni ye nya afra ni momu mane ne nam ho ewu mpeu de ofiri ho ba no oni ebusa no kwaso de ofiri ho ba no oni ebusa no kwaso so do so wo brempon wo de ne usubi ni ho a mate wunye nipa na ato wo no wunye nipa adwin papa bia ne utim na ato mesi wo mpeu afrani momu no obekọ ama meme ba no abetra ase mawie oni kama fonti oya afna ni ahye ne ye a ne yakunu oya afna sebi mpraduasa akora bi kura akosom obi fie na sebi anya ade hye na wo soma oya afna ba bi obedanko na didie nko mo chekwato a ne yakunu ya mia ne bodwa adasa afa ko yenkwai Apa sih? Nyanya tadi saya. Ni fa koyan kwai. Ya dia. Ni ka simpan koyan kwai. Mana pa ni kwai. Ameno. Ko be. Oui. Kele ka be fi wa apra na ni wi. Ya nkwa be na de de nti se koye. Abe kwai. Ah, da san kwa fo be ni. Ko de no. Yo choko ntum na gu. Apa. O wi otuntu. Oh. O de ma me pa imu no ba hime koye nkwai. Sara meti ntia. Eye be na mi. Ah, ei. Yesi koto de. Le bodwe. Adasa ni jina ma nipa nyina. Ah. Sesa adasa me fa nkwai nkwai. Ah. Enya wo adasa. Ampa. Yanya nchira de. Ne bodwe adasa nwane. Bodwe oboku nipa. Nipa nyu. Nipa nye. Nipa. Ene mami wonye. Woso wonye, woso nipa. Woso nipa. Pia. Enye. Saba pe. Papa woso wonye. Woso nipa. Sawa. Afa. Me frewa. Etiawa. Se wa unu how ene atete amikomu asafu kromusa. Na se wa mami ka aboko so ga kranjiro. Afa ko nya miti so yi. Ya me na ameni ampo. Ne ma ameni tufi. Ya ikofo. Ya insro bibia. Nemum dia bay. Ya bejina woso. Sawa. Afa. Jitum ne fono kakeke se dache hene uba wale no na minya masudue sisi me ha me tete vitamina sisi die kusui se asafo kromfo eyo modwi so mu tue so sa omo akodi ese ye akodi ese ye omo tori eso ashi ase ena biso mitime nyina ho anhwe hae amaye nkoma firi sawa slow see the maker therefore look at kasa obe word that chain asa
asa ɔha omi kɔ mu nyinaa no ne nkɔm bio anyɛ saa afiri yie wombuku no fane be ya yɛnkɔ afiri yie yɛnkɔ afiri yie sɛ sɛ mwafa afiri yie mafuna menimnyamni afiri yie bɛka ti mepɛ sɛ wobɔdwa makuromafo nyinaa bɛhyia sɛ berɛ no so sɛ wo sɛ yɛku afiri yie na ɔfa gyaade aka ma menimnyamɛ sɛ wa ɔfa yɛ wa na woka sɛ asɛm a aba yi deɛ kɔ so yi afiri yie ne ho hwee ɔfa mea na mekae ne sɛ deɛ na yɛnkɔ afiri yie tina m so ɔfa gyaade ne aka ɛma me sɛ sɛ megya me yɛkum afiri yie sisi a ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛfiri sɛ mekuro me manfoɔ ɛbɛbɔ me tiri so ɛne sɛ sɛ wo no woanyɛ ntom ankasa wobɛwada kyɛ yɛne ɛnso yɛ asɛm sɛ woanyɛ ntom a ɛsɛ sɛ wokum afiri yie yɛkum susu a aha so bɛnyɛ asɛm ɔfanti na me se bodwa makuromafo nhyia sɛ berɛ no so sɛ yɛbɛku afiri yie ne gya ne aka ma me sɛnea asafo kuromfoɔ bɛ sɛ ɔmo ho ane sɛ waku afiri yie saa na ɔmo hwehwɛ I'm so fine, send your more home. Send your way out to a soon bedroom. So, now what did you to say? Would you free a Becca Sama, BBC Acosodia? I didn't know you to Chitum neck for no cake. Mammy say, but what that cake? And so she of a near Macan and a messer when he deems so by your mammy. Tibuja. Makuromafo nyina nhyia sɛ brɛ na so ama afiri ne gya ne aka nyina hyɛ me nsa nipa fopa Como se sale no down ana no bien sano Como se sale de tempo? Hey, Kwakumasi! Oya dai. Kwakumasi oya dai. Wo sane no. Kwakudia. Mo sane afiye. Mu fi akọ. Mo be sane no. Mo ka mo bu fi a. Mo fi akọ na me hwamo. Kwakudia. Be se mo fi akọ. Kwakudia. Ka wo hye mo ma sane no na mo me no jo onya be ma every year so wo dwane no o so dwane o sana no ma se and then nanu ma chia wo ka na you ma fa me money chame me fa boni chia wo yes bi anya me shiseye no dachi ma shiseye ya dachi hima shiseye e ya waka sa wujo shiseye say ya dachi hima shiseye o say ya waka sa shiseye o me say wo every year dia be ye wanye wo kra me nya hotoda na wo me ka chi so wonnim na wonnim na so wo jira ha tamo mo sane na wo djuma me bedu na mate Therefore, we are a person Pierre, na bo. Next one to me. From Bambi person bo. Next one to me more. Adentia. Say ye ba. Na ya mama me to say wa. Ye sika kakọ no. Ye chi. Ye sha ona me yensa. Brena so. Tiaba. Mo sha me na nsa wa ho. Asampenipa. Onipa na pane wasem. Wiasi mu asem mpenipa. Onipa na pane wasem. Dwe wuta mpanyina. Usawa ni memu. Adasi kumu bebrebe de asame badabi.
asem wan se da no di wan dance ye hweye le okoni nkoda ramon sansa mesumanu wi akete ewi asimu asem mpenipa onipa na pa ne ho asem yeah asem mpenipa ni pa na pa ne ho asem asem mpenipa ni pa na pa ne ho asem yeah asem mpenipa ni pa na pa ne ho asem asem mpenipa ni pa na pa ne ho asem yeah dio begwo no ye no ana obetwa asemi wanti da odi wan dance ye enko ho ati wana me friba dati krumu bebrebe efa unko sishi won kon sa bebrebe asame ba da bi ofifu frania